What it now? I'm a Kwame Afrifa alternative to Edin Kwasi. Small girl way. I'll show. Well, I dear Kwaku Tinte Ghana, no. Small, make much about 10 under 25 years. Yadi near himself to a chat. Opambour and Okatakyie Afrifa mensa. And send someone air coswa, Sabre we to my way, and we to my way no. Yenimse ano akwa da after say Okatakyie Afrifa mensa mame. Abeto bombu bako ewo Angel FM Opambour kache ne nkwala ne ze dabi. Mamon carry na yenhwe de. Susade bode hono ebefa sofu chief mu de omo antie na womo to mane ana Opambour se dabi this time around enya de se meka bibia. Na abusua afei ankasa na ahwe asem no etimi achinchia na akodru headquarters. Asem na do headquarters. Kevin Akobedu Taylor or say Dr. Kwaku Aden Ubusa said the ekoso na edien ankasa Kevin ebuso me pa chonye me na mebusa wo se ohwe niema ekoso a ase wayi wani ama sa niema na ekoso a na chese ase ofo aso se abrante Okatakyie ne woyo no wonyo Muntio me se Kevin Neka mo de ne na maka asem de ahye obi ano no Kevin Neka na maye chia me ete se de na nate adwam no wokasa na mimi yi ano de ama no Kevin so obusa Dr. Kwaku Otensenti de ekọ no hunu ya na wama Okatakyie chese woni mpanyimfo na AC agan ewo ne radio so wo se wo hwe asem a Opambour ekan ya asem no kran na emfa Okatakyie hu ba bia o se die nti ebema Opambour no me no aye adwuma e Okatakyie eso ene se obi tene ba bi no onka o ne se wokoka no a odome wa ebenya wo because also wo hwe a efra hyase ne nyina no Opambour de no ne afie poku avem lady na enya ene Okatakyie ebe fa ya chese obedidi na tem so pa no a wono nso ne nkwala nso retaliate sabre de Kevin Taylor ensem sei ene woka Nanka Kwaku nim nyansa ade no oma akoda wotana the radio so e won kran stupid boy wait TV so di nkwasi asem wonte Opambour tin baby I didn't want to speak on this eduabo bi Opambour bi abebem unim obi ti baby na on kan na odokoka na obe finish mumbuza Kwaku tin ana me yasa girl we nenim beba a 1 year old girl Kwaku tin di nechi Kwaku 21-year-old girl akwara obetuma wo no o my boy kwasia wait TV so small girl way I'll put sa akwara no so ono so impeyin sem na ye no ame kyeremo akwara we Kwaku enene da edidi so small girls wechi 21-year-old girl akwara wo tete na o ma Kwame Afrifa alternative to edin kwasi asem small girl way I'll show won ade Kwaku te Ghana ye no small make much about 10 under 25 years small girls nkwara into mu ade Kwaku nkwasi ade oti Ghana eni ntina sa dirty boy na Afrifa titi radio so edidi nkwasi afo atem edidi eye nkofo atem Kwaku ntumi kan ho asem because nkwasi ade omoye no ho no that is what they are doing toto de ne bodwa motete wona nkwasi ade impenifu amanyine duru sei mo man nkora ne kora nya omo ho ochira na oni we nyam ochira inti nkora ne tin radio so mo jimia he does not see anything wrong with it we be radio phone tantan we Djka etete Ghana e o kan wasema me yenka na meche papa achawo ai na oba no e na wadamfo no e na unja de oye no o compare na mtema sa adonko na oye me na me sa wo angel cream na na free system nim o nka no kura na o te Ghana o BP baby ani na mi nka wa bre ho ase eje wo nananom tata e na wo te wo na o di machi enkwara na wa twe court e na o di omachi e na wawura ha yetete krom ha mo bie radio e na mo hihye chire e na mo didi nkwasi asem. We were here when that dirty boy ya ne ho fia onenam Ghana ya ote Kwaku oten ono so nanimu fia onka no kura didi nkwankura echi ote Angel boy kwasi boy ya ne ho fin DJ Lagaston ya nanimu fin sa ketie Kwame Afrifa boy ya ne ho fia ne papa benya ace wotema ye tam ne de ne ko ni kuroma ne papa nsi block back one to block back Kwame Afrifa kwasi ampen boy ya repu magije jimbasika kwasie ya heni ahena hemu a ende ni BP de 180 no kwasie ya ende ono ofangu na fomba na we repiom no ojo mo kwasie asa na oti Angel no yeti kroma e na odi nkranfo atem ni nyina na oti hwan so oti Kwaku oti radio so Kwaku oti kasa ida bi kwasie awe ne papa anto one block e na odi wuye ne papa wu sa boa otumi tena nkranfo asa so no odi nkranfo atem ka kire nungwafo say what kind of breeds are these
kwasia we ekuro bia nketwa de tiato atwene ekuro bia na eyenkranni na nkekotena asantefo krom radio so ka se eye asanteman konfu panyini no nipa ben no ono nipa ben omo asantefo no de what breeds are this ka ombe man kranni na tena ho saa na MPP fo ebu obi awo eni tina boy we da ho ne na mon kran alive eye de na kwame fifa tumi nante nkran asase so eye de no tumi nante epia nadwo eye de na kwame fifa tumi kodi obaachi e won kran eye de na akwa wetumi park ne car fa ne hudi ede na kwa wetumi nanti kronim abra odin kan fo mpedifo atem na kwa Afrifa enipa gyan obi Kwaku otin na oto no sanko bi betena santimemu tena na Angel FM so kumase ene di asantefo de konfu panyina atem anka Kwaku otin na odidi nkrankreki le nimu fi no anka de na ko beka moya mo ho mpenifo bi na mote Ghana nkwasiade ebuo mu ni bi disrespect nkwa koto de ne bodwe de bia obi nkodi obi atem enya mo dia eye se Kwaku otin ebu enkranfo obu manche obu eye enkranfo ahemfo ene emu mpenifo a eye de na Kwaku otin still allows this boy to sit on this radio in the Greater Accra because Kwaku otin does not respect enkranfo. Kwaku otin no hu enkranfo so omo agimi obu no hu se ono ya santini into otin enkranfo asaso no odi o matem kra. He does not care. The statement from Kwaku otin no from sa kwasia we no directly from Kwaku otin. Because if Kwaku otin is against that statement, Uncle Be make a statement. Anka Angel FM, Angel Group of Companies, Uncle Be release this statement. Did they release the statement? No. Enkwasiade abranti wetina TV so ka kire nkranfo. Anko kana santimema anka de anka obeka. Mo ye mpenifo ankwasiade. Mo pebuo enso mo show respect. Mo tete Ghana. Mo pebuo enso respect if any respect. Mo show bi nchire Ghana fo. Kwaku otin te Ghana, e kire akore bia nyini no di nachi. No awro no dross no di nachi. E kire we hu sa abayo bi ko no awro no dross no di akire. Sika kakra bi amunya mo mbra mo ho ase mo ho yare bebre de bia gu maso akwa wetu radio so di nkwase asam na wo pebuo firi ho wo angel cream na wo de ba na de na angel cream ni free system nim munja san kwase ade no na mote wo na mudi mu media no edi nkwase asam wo Ghana all because nipa ni bi wo de ka o masam eye ebi wa ye nka o masam me ebusa wo Kwaku otin kwase o da wo tu radio sin ka asam ko kan okumase anka de na ka obeye ka obubafu wodi mpanifo atam na nkranfo do wonya nipa gamanchene eye enkranfo ahemfone eye osum mpenifo no omdo munya nipa enti boy we he's not even supposed to be walking on the land of enkranfo osa ka kire nungwafo so omo ye moa. What kind of breed are they? Ono to be jina ka kire nungwafo hey I like say me nyeg nungwani de apiem wo ho eno no sabre de ono nso echirim se eniema bi ekuta ne some pictures bi ni videos no ebi na wadi kan ede ato se ayo na je se ne ekoso enso eno no Kevin Ekobedu Taylor na sofo owusu bempa ye nyina ye nim se 2016 roller o play ye ewo eye MPP amanyokuo num ema ye nya ne ntie se me pacho me na minim ba de mete yen se na ado akonwa bi kura na ode nam no eye Reverend owusu bempa ene de akonwa ne ma no a o cheso okoduru radio station bia no a ana okoduru ba bia adwabo bia ase atena sa akonwa we so hene wan tena akonwa we so ti Reverend owusu bempa 2016 MPP o play role ewo mu yie pa sabra me no kasa de o se ade no adane na dane adane nyina o so no na kan yes former president Mahama wontimi medi o man anim bra na emom sabre no otumfo nyankopon asa adane o man no e de ahye ne nsa na emom 1 in 1 1 in 2 1 in 3 1 in 4 1 in 5 say 1 in 10 also o ka kire EC chairperson na ye Maami Jane Mensa ene na be de akire ye wura Bosman Asare say Sagana bebo sebe ye yo ni nyina hye sankofo emienu nsem osi abato 2024 no enna form said the omu no si bi hu no a ena enhyehyeye ayeye say na koye we ensentro for kra be limit to osi enye no nehia Reverend Owusu Bempa so wo ka kire sa nipa emienu isi wa wo ye adwuma wo ho bia say 2024 abato no Sagana bebo Sagana beye yo osi ejina moso enti is about time e wasa modi moni to form na ne mu ye bia no mo be ma na ye yie Reverend Owusu Bempa e kan sem we wa abra ne Kwame Nkrumah kese eti adwam ye won kan media me no ya adwene 100% de enti me no ya adwene enie Maami Jane Mensa no
Ghana yahye ase ne yesɔre ekuta ne nsɛm sisi ɔman se biribi besi ama basabasa yesi ama ewu asi etu atoto a ne nyinaa ebefiri ɔno no hɔ ɛna aba ɛna sansumdie bɛba ama biribi ayɛ tɔɔten a ne nyinaa so ebefiri ne hɔ na aba enti so ɔka sɛ o single only radio stations bi pɛ na ɔmo cover sa election we ya me nti bi da na me kura me nti ase san sɛ abatoɔ bi a yɛato biara no ɛyɛ mo sɛnkyerɛfoɔ kora na mo boa ɛma sɛbesɛbe asomdwie ba ɛma obi ahunu sɛdeɛ abatoɔ no ɛkɔ obi ahunu sɛ aha wei nya sei aha wei nya sei they said despite group of company a mo bɔ mo ho mmɔden ɛwɔ saa kwan yi so yi abatoɔ ayɛ na mo boa paa ɛna radio stations bebree wɔ Ghana hanom TV stations bebree ɛkɔba ɛma wotu fie kora wohu deɛ ɛkɔ so ɛma wohunu sɛ aha sei na kɔɔyɛ aha sei na kɔɔyɛ ɛma biribiara ɛyɛ kama but say sɛ woka sɛ mo na mo tu so few radio stations bi na wɔn pɛ na wɔn bɛtumi aka election ho asɛm abɔ election ho dawuro di a na kyerɛ sɛ adwene bi wɔ mo tirim na kyerɛ sɛ mo wɔ biribi ɛwɔ hɔ no ma mo pɛ sɛ mo yɛ anaa eti bra kwa me deɛ ho kana nkɔfoɔ bi na ɔnya agyere me nte aseɛ ɛno nti me deɛ nka mɛsrɛ weyi no sɛ anka ya papa chief imam ya papa Archbishop Nicholas Duncan Williams ɛne president kofoɔ ɛne otumfoɔ ɛne mpanifoɔ mu wɔ ɔman yi mu ɔmutumi ɛka na ɔmo kasa kyerɛ maame gye mensa na ɔmo kasa kyerɛ yisifoɔ no sɛ ɔman yi ɛmogya bɛhwie gu ɛwɔ abatoɔ yi mu a ɛgyina wɔn so ɛsɛ sɛ ɛno a mete sɛ amanyokuo yi ɔmo flag bearers akɔ akɔsan asomdwie ne ni krataa so krataa no ɔmo akɔsan no ɛnyɛ no na ɛbɛbɔ ɔman yi ho ban but deɛ yisifoɔ bɛyɛ ɛwɔ abatoɔ yi mu ɛne abatoɔ yi pɔɔten a ɛbɛyɛ ɛne pɛpɛpɛ yɔ a ɛbɛyɛ no ɛna de asomdwie bɛba ɛkata so mmuomua so na obi ɛsɛ ɔfa kuntun ase yɛ biribi na obi sɛ mente aseɛ pipa na yɛasan no ɛntimi nkɔnkɔ pata saa basabasa ɛbɛsi wɔ polling stations hɔ no ɛnti mɛsrɛ sɛ asɛm a woka no Ghanafoɔ ntie no asɛmpam anaa yɛntie no wɔ asopam na afei yɛ papa president kofoɔ papa mepɛ sɛ nka asɛm wei wotie paa because woyɛ stateman wo na woyɛ Ghana agya yɛka Ghana agya no ma woka ho bi nsɛm sɛ na ɔsɛ wotumi ba abɔnten ba bɛ adrɛse na nka woafrɛ sɛnkyerɛfoɔ as a father of this nation no na nka wo ne yisi akasa ɛdi a press conference na wakasa kyerɛ yisi na wo na woyɛ agya a wɔ Ghana ha chief imam so bɛyɛ bi na nka otumfoɔ so ayɛ bi na nka Archbishop so ayɛ bi ɔho na Ghana mpanifoɔ anka yɛnkasa nyɛ me na mebɛkyerɛ mu nyansa but me deɛ mekyerɛ m'adwene anka abatoro wei ɛyɛ dicey abatoro wei ɛyɛ very serious a yɛanhwɛ yie asomdwie a yɛwɔ wɔ ɔman mu no yɛnhu asomdwie no nkosi enti mɛsrɛ Ghanafoɔ mpanifoɔ sɛ biribi sei ɛna yɛhwehwɛ sɛ president kofoɔ mobɛ adrɛse na nka mo ne yisi na kasa na nka mo ne politicians no anaasɛ flag bearers no so akasa sɛ aba yi a yɛkɔto yi yɛpa asomdwie mo electoral commissioners no mo na mohwɛ Ghana abatoɔ so monhwɛ ma biribi biara ɛnyɛ transparent biribi biara ɛnyɛ free and fair frenchen deɛ obɛdi nkonim momfama no deɛ obɛdi nkuguo mama no hu so adi nkuguo yɛmpɛ kataso mmuamua so nti mɛsrɛ Ghana mpanifoɔ otumfoɔ yɛ papa kofoɔ chief imam ɛne yɛ papa Archbishop Nicholas Duncan Williams ebere sei ne yɛhia mo kasaa yɛ papa Dr. Menson Tabel yɛ papa nyenim buadumo ebere wei ne yɛhia sɛ ɔsɛ mo kasa ɛkyerɛ yisi no ɛma yisi no hunu sɛ mogya bɛhwie gu a ɛnam wɔn so mogya nhwie ngu a ɛnam wɔn so etuo bɛtoto a ɛnam wɔn so etuo ntoto a ɛnam wɔn so nti me deɛ mo ba ne me nkɔ na adwene na makyerɛ no nti sɛ mobɛfa a momfa na biribiara nya asomdwie na deɛ nua kwan me ɔka no monkɔ so nkasa na nka mo ne yisifoɔ no nkasa mpanifoɔ mfrɛ yisi na ɔnka nkyerɛ yisi sɛ deɛ ɔka no ɔntwe nsan deɛ bɔsman asare no anaa bɔsman hwahwa no ɔntwe saa nsɛm ne nsan abatoɔ no dura 7 December radio stations nyinaa obiara nkɔba sɛdeɛ first yɛyɛ no no saa ne yɛyɛ no yɛsesa biribiara because Ghana nyɛ nipa baako dea Ghana yɛ obiara dea ɛdeɛ na ɛwɔ somase a nti mopɛ sɛ moyɛ saa deɛ wei munyae
na yɛnkɔto aba no na Ghanafoɔ nkyerɛ deɛ ɔmu pɛ meme odi for mahyɛ nkɔm asumintimi mɛka sɛ nkɔm sɛ amahyɛ nti ɔwo sɛ obiara ɛyɛ deɛ meme pɛ sɛ obiara yɛ daabi deɛ wopɛ sɛ ɔto aba no ma no toma no yɛpɛ biribiara transparent na yɛnhwɛ deɛ Ghanafoɔ pɛ ne yɛnhwɛ deɛ Nyankopɔn so atu so no nti bra kwa me kakra me metumi aka na sɛ biribi si a yɛnka sɛ ɔwo so bɛmpa woyɛ odiifo nto deɛ twɛn ho ɛwu toto na biritie si ɔman mu a ɛbɛ affect me church members me family bra kwa me so saa yi si ma me no to no ɔno so na busua ka ho bi ɔno so ɔbɛyɛ affected ɔko nyɛ basabasa yɛ nyɛ 7 December no mo yɛnkɔto aba no na yɛnwi asomdwiem na de obedi nkunim no yɛmfa ma no na biribiara ɛnyɛ kama na Ghana yɛnkɔ so ɛntena yɛ asomdwiem yɛmpɛ sɛ politicians ɛbɛma mogya bia bɛhwie agu yɛmpɛ yisi sɛ mobɛyi bu atɛnkyea ama nipa bɛwu wɔ man mu daabi ade a moyɛ no nyame nnome bɛtumi aba mo so mogya baako mpo hwie gu a nyame nnome bɛba mo yisifoɔ no mo so moma biribiara nyɛ tɔɔtee saa na abatoɔ baako nipa nwɔtwe ɛne wuyɛ ɛsɛ obiara ntumi anka ho hwee wokɔka yɛ se ɔwusu bɛmpa ɔpɛ kasa dodo asɛm no nyinaa no Reverend owusu bɛmpa aka ne nyinaa nti saa berɛ deɛ megidi sɛ woyɛ Ghana ni a wo nso wate bi nsɛm a yɛteɛ ɛna yɛde bɛsom wɔ ɛyɛ yɛse ɛnyɛ meme se ɛno nti woba ahye me a ɛnyɛ yie is your own cup of tea meda se gyebrɛ na sɛ wonim sɛ saa berɛ ɛnkyɛ na yɛkɔ akɔto aba ɛnɛ na a wɔtwɛ pɛpɛɛpɛ na kyɛ sɛ ne yɛtintim saa ɛna ti meto me deɛ wɔ ma nso nkwanta na menim sɛ ɛberɛ bɛma me kwan amma kɔde a ai Djka money transfer ebia na wɔ Canada wɔ US wo send this Canada aba Ghana make sure so be download the application no na dey ato phone so wo download we now send this Canada Djka me pa cho bo me promo code Djka na fa ship Djka ubo shema abenya sika kwade account sika do send their brand Ghana so yente ne kapre Djka mansan boafo Djka Nyan Support TV subscribe and press the notification button for more uploads me that's my crowd bye